baby ye jinai eye bojare aha na enche bia Asantehene otumfo osei tutu otoso mienu nyame kase Osana boso da etoso eduba akọ ohia Asanteman nyina esi twene so ade kire Asanteman se ono ani nua ba brewatia nana ama kunadu yi adom otoso miensa Asantehemaa otoso edunan wakra kobreman enam so ama we kusu amane ye de dikai ene ne de toso mienu se odi na otweda ade nhye agu akwam enam so ema enintire ne atitire efrachichi ne pinchaya aba bebo ademu tuntum ene kuntunkuni kwa enam so Asante yo man yanya Worawora Manhyia ya yene no aba twetwe nkomo ne maame prekope ana sabre die wakra aka enchina gu abra aduane siso o Manhyia Worawora ya me wakwa aba e ma yakọ ene hyede ya bro ya Worawora enne yenim se Asanteman nyina bo tuntum ane kuntunkuni nana makunadu yi adomoto so miensa woni na ya dwuma kopem se o kan chiningu bradu ane siso edian na abeka ede afa nana hema ho se de wosinim no ene de obetumi akafa no ho yo me da se ene ya reho da kese e ma Asanteman nana Worawora hema ne no dom ye bejam ye maame ene ye nua ba na abrewa eko ato beseno yewre aho pa na ni ameka afa no ho ne se nafutuo na hema epa afutuo ompe basabasa ompe ntokwa da bia ne ne hia asem o kan se mempe ntokwa mempe basabasa Asanteman yo man enti enya ade a ye di pinche be kire Asanteman afutuo bebrebe na eya o maye enti na okobreman ya reho sab kase e ma Asanteman ya dase ya reho sam kase e de ma Asanteman na Manhyia akire mu se no kwasem ayade a ni nua ba ne maame prekope afutuo ode be kai no papa yenhwe na otweda nie edu yesu a ahomboa bai na obesusu se esese yeye na yede ebeja brewati akwan ewo eye eda Asanteman mo ambetena se na mode ye ho hye atodwane se koba ne sa enhye bai ahomboa bai na wo hwese begu akwan mu ene wo mo so asese wo mo ba ebesua mamre ni amane me da se na otwe dani o me mani so kura birime enti eda ye beja abrewa kwan kura nde ebe yehu na Worawora man ya bontoa a ye beja ye maame ne enua ba no kwan kura Worawora aboa ne ho se bre bia ode sese begu akwan mu se ode eja brewati akwan no afa yenya yo medide na nakwatia obofo dom miwura ne Benma of Yakwesi okugye asuo Benma of Yakwesi okugye asuo ni nua prekope na 7 previous oda for me te Kokofu man ba ya me besi miwura na ni Kokofu man nyina ba se ye be ya ma adomfo nso abeboaye ye na kire se Worawora ne Kokofu nyina yade ba ako enti ena usi Benma of Yakwesi okugye asuo anamu ewo eye mo amunua ba Manhyia a onutufri Worawora se ma adefo ne afefo ekoso aka am se sabre ye da so ewo Manhyia bojare baby a ohene atena na wato abeseno ya ka kire se sabre ye wo Worawora memu
enti Manhyia ene ne mpanimfoɔ ne nkonyasofo a ɛbaa ne no mu edin kitaho yi Nana Adaroma ye misa se udin ankasa edesɛn Pacho medindi Nana ya da ko a adonti ba panyin Nana ya da ko a adonti ba panyin ye misa se Worawora sese ye ho etesɛn Worawora de ho dwo oho ayedin tokwa bi anim efiri bra Manhyia ekɔ kura afahye ne dwumadi ahodo pii kwa ben fiedu Adaroma afahye ya Worawora man edie no de na betumi aka fa ho a kyerɛ yɛn afi de bɛba so anaasɛn na etie yo medase afi we no ye senka ye bɛyɛ ye nya obi a ye de na si patem ye twa sɛ ye wura obanya nso aye fini ho beti afa ne yetoto niema sɛ niema nko ye kura afi ne bɛkɔ na awie no ye bɛyɛ bibi kakra ama ɔman no ye nya ni age ye bɛbisa sɛ die nti na ye Worawora akodwotenten afahye ne tie di akodwotenten ni sɛ ye fi kuntenase na wonim enuanom de baawo mis obako bɛka we bibi kakra bi si enuanom ntem na ma ye bedi Worawora ho nti akodwotenten ye to ne into tintin festival nti afi bia ye make sure sɛ ye bedi afi no na ya bɛka che ye wura na ye wura nso ne napamfo atena ho adwen date ye de be ma om so mu di a na ye di na afi bia but san say dase bre kwa akura de ye nyandi because Manhyia enni ho nti ye hwɛ anim say daachi bi ye wura be ma ne ye de na tena patam ne nso ayentem ama ye na etumi di afahye ne ntentem afi bia nti o srɛ sɛ bɛyɛ a ye wura ane nananom bebie kwa mu na otumi nya nsoye na nhye
aboa na watch day apontam ene rabra na ekasai yewra chame manunti yewra maya say apontam ne bawro wanum eka wo hubomu a snap na kamienu doko ensuo so enaka aduenu wanum ekita sikai empibienu ede eto ayuam afei ena meba Legacy Traditional Council Asantehemaa Country Otumfo Chame mama na tuye ramaye amoba ya omosi empemiansa omo ede tuye ra ayom ede abwa na wachine Biposo mayine na broma kodi oni na tina nkonya ya chame omosi ene empem edu sidia pem ene sidia pem ya chame mane entuye ramaye wode eto ayom afei ena meba Japan Traditional Council yebra chame wa mobaya omuso mukita wonu ensem shinapo no pantu ena afei ene sidia pem wode eto ayom ede abwa na wachida edi Dr. Amapukia na mensehine neyire eni na busia say na wamoka sani yebra chame wa doruma wamukita wonu ensem ensuo no edokwa enaka aduenu ensuo enaka aduenu ena afei ene empimie no wade eto ayuam otumfo ma mensehine neyire ena aikase yebra chame rama no atu yebra amaye kanso ena Nana Abransa, Nana Bridget, Wakasa, Nikunu Ernest, and I Kasa, I see your chame, so not a 2 year here, and they see your pim, Canino, or sit your far and toy you, now what you baby. We recognize the presence of the founder and the president of Desperate Group, Dr. Osei Kwame Desperate, and his brother and friend, Dr. Ernest Ofori Sapo Specialized. Yo, Chame, a Kumasi City Market, Marketia General Management. Chairman Afaya Edano, Wamunaka Wamuabomi, Amusi Chame, Wadawa Mamanito Yarua, Say and May and Pemiansa, I wanted to Ayuam Edabra, now watch that Eddie. After member, I have a name, Yawachame Wadawa Mebusay, and I have named Traditional Council Ekasa Eye, Wanam Ede, and May and Premium to Ayuam, or Mukita Mashina Propentu Ekahim. Thank you. Thank you, yes, Ramon Kahamaya. The New Patriotic Party has a very long list. Please subscribe, like, and share.